Adom cheda ne Obofour nyina ya akromfo the same scale. But obi oya smart Obofour ye smart si Adom cheda. Wow. Abusua Evangelist Suro Nyame apia bontin bi mu o de nsem fua abeto ama Reverend Obofour ene Adom chedua se omo nyina omo ya akromfo na obi beti asem wo ya ne yembe hye ne pa adentia na se na brante kro Reverend Obofour asondem mo tamuska pudu ema wo ne nkrofo eno achi no Suro Nyame san ba bontin ebe kan se sa ska na Reverend Obofour da mano no enye ska bia eska mu oha yie pa Ghana for efa no tra but a brante na san pie bim na ne pie wa pie no ese do pa kire se Reverend Obofour ene e kan se Adom chedua eno mo tonton ma sondem ho nyina kire se omo ya akromfo that means say Ghana so for na Reverend Obofour angasa pia bonte ka se obi aniska na ehiafo ho eno mo do mu edidi no next eno krese obi ya no e kromfo dia yengo tie Suro Nyame enu mu semla na ye ba mbeta dwempan enka Suro Nyame edin ade pie die anu ohye o Obofour me dey free ba dia meka no sa na meka sa so na tie Adom cheda ne Obofour nyina ya akromfo the same scale. But obi oya smart Obofour ye smart si Adom chedua. Wow. Hey, smart no kan but Adom chedua kro no oya akokora nti no e wote oh serious bitio e wote pa say oya akokora nti no obokro no emfata no nti no abaifo nkuru nyama no Yesu moja na woton no Ghana for who is still oye genuine but no Obofour nyina so ye pe o. But ono no yakokora nti no say Ghana ya dwene ndwane 90%. Oman nipa e bra dwene ndwane. Etre Obofour tonkum niamaniam waso dem Adom cheda ton niamaniam waso dem. Meboa omu nyina me omu nyina say am robbers. Omu nyina am di chokro no. Ba Adom chedua akokora ne dwene ni tinwi ne say the dress no. Unu innocent no kro no na wo bo niam na wo ton no. Wa dwene nkoso mo. Ba Obofour de no oya brantie o dress o de toto so o chieve ni ti o ye nice do oya brantie no na o de kro no tag na be de e be fa but omu nyina so akromfo na make us Obofour ye smart no na bi Nyame no Obofour se na bayifo nkunniama na wo ton no ono na ni sunsun Nyame frɛ no no wo ono wanya ni bibi ana ni bibi no a wono wanya o de ahye nkun do beto a ye bibi de Emma on fight Jesus din bata e baton bawo ti said ye okoto inji cream na inji cream na wakoto no kwa ku otin ka to say on na ko hu ni ndube na han na ode aye to beto e be sa ya de aboniki no utie me aboniki no mo di sra o mo ho obi na atena se ahu say me ka we ni we bom e be bo nipa e na waye e na rem Obofour say wono nso no waye ni nku e na waye ni Yesu moja etimi ye we nti ora Obofour niam na woton aso de te say de obi ton inji cream ene aboniki ba dara Obofour be ka say Nyame na se won ton bia no kro no na ono so na mu ono so ya roba biko Nyame tumi si obi so a nyemfa Nyame tumi mbompa ngu bibi so nton manipa. I don't depend on Bible on my speech or in my speech. Me, I don't depend on Bible 90%. I depend on fact and the truth. Nyame smo obi man tumi a nipa no mbompa ngu bibi so nton. Ebi ni ho. Ebi nsiye. Ti Adom chedua niam a wo ton ni nyina no kro no na wo bo. Boy akokora ni nti no eye genuine. Ma me fo no hu papa fo no hu. Omu hu se kro no na wo bo. To wani bro mo so no. E we wie wo. Te se de Obofour no obi ni ma de. Ewie yo. Ghana de shima Ghana tie for yamso fa dwempan aka enkrata mu kinkon aka fufokin aka be man fa nyira nim enye fom aka mitwa no mo tie Mr No Pressure odi me cha pressure be de be fa na sa afre Mr International Man ye kasa kire wiase na bi so kasa kire e mo namfo busua ye nyina dinimika akotie eye Evangelist Nyame enu mu sema de e de aba na wani tua abrantu ye de oba abonte no wakeka kansen bebre begin no kasa correction kra ye nye de enye e kire osam ye tia se correction na ye na asofo no se e na sow the seed no seed bia no wa se so sa seed ni nyina na asofo no de e na omogi na omodie enam so e ma me adwempan kwa me pe na sem
ama nne no me say pena say more because wonyo bi onya atwom tiw wonyo bi onya atwom ewom se wakọ Reverend Obofour asondem ehunu say eno bi a ekoso na sondem ho no ama na te ase say Ghana nanga say tie no asofo ni nyina no etwa ntro Ghana manim na etie no asofo no maye chabam asofo na bi masese so mo yere mo abegwa buruchire asofo no te wona ebi mo tototo cars ele chamanfo ebi mo kira buruchirefo say omma metua eye covenant seed $500 $1,000 no mo nyina mo ya akronfo because says kan omo gine nyina no omo na omo eyeye says kan omo gine nyina no omo botom no omo de omo de gu enta brantewe a kire say eye Reverend Obofour ene Adom chedua ene omo tontonton ma so ndem ho ene ewusu bempa ene omo tontonton ma so ndem nyina omo ya akronfo mentna kire engasa brante ne boa eno kretrudo adentra me kasa me Reverend Obofour ma miskada o Adom chedua ma miskada osu bempa kronpo de koye oye nkyina kwaye de kwayerem but Reverend Obofour atma ma brante we sika eda loro fair wa maniska ama otima chama en gatofo ama no nachi no abrante no antimi anya hypocrite etimi aba abonten abeka se oye kronfo dia that means say akaze Suro Nyame so kronfo that means say Suro Nyame na nkasa no so kasa asem also kronfo no bi because you say also see your friend Evangelist interest say Evangelist no ye no also so odada nipa en odi egiska odada nipa na egiska de to instrument no wi wasan be ka kire ye say ono mpo de asem wasan ka kire ye na mete ase no epa je so okanokre because ondo me atiase say scanner wo je no ofa nkomo Nyankopon because Nyankopon any bank account Nyame any account to be na odiska ekwa kogum before no is about time ese me adwum eda ho me kan okro bi ala kire mo is about time ese ye me adwum eda ho kire say sa asofofo sa ankofo ye mo sole agina mo na so enyina ne kan bi na Ghana man enkoso adentia se utu kwan beduru aburuchire kromosi ya sa no ma we nyina no hu bi wo ha o but akwasi broni atima biebie nwuma akwasi broni ensuro bayi akwasi broni ensuro duabo akwasi broni ensuro ade bia sa ade betima aye no akwasi broni agidi se edo beto awu afiri wiase eno ntira aburuchira no uwa yetimi ehyew busa wo sa de ntira broni e wa kokuduro na obi wo yetimi hye no na broni akogye nipa na asa bi o afiri mu no na enso abesi eye ne fie se wo ye de wo som no so ti wiase a ma woni na ho before no ade a mane hia ye pa aguso ehia ye Nyamesom ade kan say ama Ghana man no senke kofom Nyamesom adentie Nyame wo ho Nyame abome say ye nsom no natural Nyankopon ne boss ro boss ase me Nyame di pa meji Nyame di ntire me kotra obi asondem ekotua sika efa ma obi say ono efa nwu ne yem ono ne busuafo mfanya yie ene Ghana so ofo obi ayie ufriko sa asofo na sondem ono ye die be na abo akwam da bia betua covenant seed da bia beto correction da bia betua ska nso da bia no me ene nsem ne yesa ekato so ne sa de hu egu so ofo sofo na ba bia sofo no ede ne ti akwa no no akwa dome wo se sofo no one ne ya ade na se one na adwene anye pepe osim akwa dome wo nti ne se ote ase na Nyankopon abo out ote ase a otimi esum Nyame no na se wodi uti egwohye sofo ase sofo no nti hye ba bia ase nti be better say odi ba bia wo angasa ugidie ewo na do uti ba akohye ho Nyame de obi asum Nyame enu nte se Nyankopon fa ne bo a onto ne ntem no se Nyame fa ne bo no to ne ntem a nka wiase ka wo kan asem na nka be ye ho atons but nam se sunsun bi ewo ba bi a ukrom sabi enso da ho ukrom bosom ye de ewo ho efia ofiri mu no bosom ewo mu no enu nti enese ntem bia no utimi gunsa Ghana for no sen kasa bi onko bi mpo betena akonya so akonya kase so obedu ohene anasa obe president na ke ma ne budua anasa ma ne gunsa nkasa nipa kro no nkobehwe oman ne yie da bia the Bible so yenim se Bible nipa na twroye Bible a book se dictionary a wo kan etiase no the same thing in a Bible no so nipa na twroye. When was the last time Nyankopon ka so beba unse Nyankopon krompo no ne bo afu yo Nyame wa paaye Nyame mbo so beba biem because o jai wi asama ye o se enwu ne enko ne ensan mra biem ntina otu uwu a atemu obi ani wo obekọ no asan aba ama nipa asan wo Nyame bo afu ye
because bɔne no adɔso ɛwɔ wiase asɔfoɔ no ɛde wiase ɛkɔ ɔsɛm mu ɔmo de wiase ɛkɔ ɔhaw mu nka sɔfo deɛ kani kwase ka di atem mpo sɔfo deɛ ni kwase ka otwa ntoro mpo sɔfo deɛ sɛ ka no kora nko ana nka yɛ dɛ ɛsɛ nka woka but hwɛ deɛ wia ne ewiase esiko asɔfoɔ bebree ɛmpɛsɔn bɛwale ɛmpana twe bi te sɛ osu ɛmpa watwe mpana atwe wei ɛyɛ nipa bi a yɛkɔtana na sɔndɛm wei nipa yɛ de ne bu man wei saa nipa wei sɛ wodi ne di ɔman anim a anaasɛ ɔde ne ka ɔman panyimfo ho a ɛyɛ nome ɛna ɛka kuro no kurom a yɛti obia wɔ adwuma yi o adentia because enhyira ɛwɔ kuro no because akwasi broni ensɔre dan akɛse paa no kuroma ne sisi o ensɔre dan akɛse paa na burukyire ne sisi nso duru sunday a wobɛkɔ no nipa bi a bɛ 20 ɔmkɔ gyina mu a ɔmoto nwom bɛ 20 minutes pɛ no ma pompɔn ɔmo no ɛyɛ ɔmo cafe a obi akɔ no fie mmemme kɔ abrɔfo asɔle eduru sunday a mkɔtan abrɔfo asɔle ndɛm a makyɛ wɔ kora 20 minutes no ma wie no ma ba me fie bakɔ Ghana fo asɔle ndɛm na hwɛ adeɛ kofi niama ama ne deɛn adwoa ne kwadwo obiaa kyese yɛ giska ɛde business because nim sɛ before adwene wɔ nim sɛ kɔtonto so dudu na daache no wo so nsa bɛ de bɛkfa to abodo no gu nsu ani yɛsɛ yɛ adwuma na kyɛ mu 10 na fa kɔma ɛyɛ sɔfo wɔn gyi na wɔnyɛ dɛ ɔmfɛska no kɔma ɛyi daabio ɛnka ne na sɔfo no giska na wɔn de kɔma agyankafo but ne asɔfo no giska ɛde han bloggers say yɛ social media ɛmɛkom because social media na ɛwi ase a ne yɛ de yɛteɛ ntuti wi ase a ma wadwum yɛ de ɛna ho ebi na Evangelist Suro Nyame akɔ Reverend Obofour aso dem asoma ne nkrofo no bi akɔ Adom kyedua ho akɔ asɔfo no bi mu ho akɔ hunu sɛ ne ɔmo na ɔmo tonton nyina kyɛ sɛ ɔmo yɛ akromfo de a yɛni asɛm bi aka ebuso de ne adwempan ba so no ahyɛ video no ɛde ɛda maye yɛme adwene mu na hɔ ne nsu enyansa na osu enyansa ewi ase bo mmere ba wo jimi na da bia o peska na de kɔma sa angofo mu dia ɛna obegu so abrɛ na ɔmo eyiyi medu wesi aba so meka fo tap send ɛda ma tap edwuma di kɔma so yasena poso send this kafra mo no ne ɛde kɔ Ghana tap ɛna meka fo ɛda ma o first time so app na be here promo code ɛyɛ adwenepahene na obogu benya discount kama nyame obo soro bo asase I me adwenepahene me gine di no wo nhira wo nto nkwanam medu wesi a peace out Adom, we go kroma ba. Na mpato ko edo he ma. Me wo fa bie mo se me send ni ska wo Ghana. Ma me na so wo fa send ni ska ni kwa so kokrom. Na me ye ne dey. Tina fi na send there. E kwa be to na me. Me announce tap nka. Dia. Tap send. Na no so ye dia. Apo aba obi ada no dugu no phone so. Na wo dey register the send ska kofi. Ayente na hwe. Sir. Na wo kwa bo ko trace ka extra. Ma me sraw. Me kan fo tap send amount. So you use iPhone and also betam no App Store. No download the Google phone so. Android phone so no Google Play. No download the Google phone so. Mesraw. And I will send the so mesraw o first transaction be no. We so we hear promo code. No so about adwenepahene. Adwenepahene e the good. Yes, ntimpacho. Ubogu ma wo Europe kwa da obenya €5 free. Before the some party for. Some can put tap send at amount. Oh, America to Canada there. Hey, ma'am, $10. To Miss Now, man, how about one for say, and quite wanting to be a so pay. Pacho, who piano no echo. Some quite wanting them. Download this year at Nafi and Pacho, not relaxing. No one's in Pio Quaponte. Me Quaponte. Mammy, now, dear, I am the company say, first one almost a credit card and Kuma. And that dear tap Polar Mante was at the Campo, but we are mobile. Was se unsu normal bankada utimi de register SMS ka kofi asem de atadwe yate de ti tap aba ama hiafo se SMS kan ko Ghana na rate no so kama yenche bi bia ma me mesraw me ka fama on se wani age enu ni me ro ye bad power and tentem ti mesraw promo code bogum na ho hia me adwenepahene ai na €5 free ano mo Canada so ni US so benya $10. Hey, say your day. I am a daddy for the only seven. I ain't a tap here, come on. Hey, tap send Abusia, red to Mohene. Adwenepahene, otwa supre kwabra for wa ye kwa bibrim han bafo, otwa burumu wodi putupurie buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi